koraa yareɛ no a ɛwɔ me so no, ɛno na mese wɔmmɛyi mfiri me so. Sɛ sɛ wɔnhwɛ me. Nneɛma a ɛnni kwan sɛ ɔyɛ bi ne dɛn? Me papa, me mekɔfa bɛrima. Papa ne ɔnabo yɛ adanso. Ah, bosome frɛ ho, DC. DC. Former, former, sese ɔmo nyinaa ban ne. Former DC, bosome frɛ ho. Adanso, asiwa. Wonim bɔ paa o, Honourable yɛ adanso. Na kyerɛ sɛ yɛkɔ bosome frɛ ho district. Obiara nim me. Wo se nimpɔn? Me se paa nimpɔn, me na meyɛ ba panin. Agnes. Sɛɛwa Adanso. Ei, kɔe, metie o. Ma, me ne me papa na ɛtenaeɛ, ɛne ne maame ne ne papa na ɛtenaeɛ. Mmerɛ a maame no firii mu, ɛna me papa tam me de me kɔɔ Afomem, ne sista baako wɔ. Ɛna me, me, na mewɔ bɛyɛ six years. Menyaa bɛyɛ nine years, ɛna me starteɛ na sɛ metwa wɔ fam. Oh. Besi saa bere yi, papa no mfii me. Mekɔ sukuu a, yareɛ no ba. Nso mamia m'ani awie sukuu. Seesei mete fie. Deɛ mɛdi koraa ɛyɛ den. Mɛ, mɛdidi a, kyerɛ sɛ mekɔsi obi nnoɔma na wama me aduane adi, na wama me sika atɔ aduane adi. Mɛtɔ paadi a, kyerɛ sɛ mekɔsi obi nnoɔma na maka na nipa no ama me sika akɔtɔ pad, Pestodent, kyerɛ sɛ nipa no ma me sika kɔtɔ. Enti seesei a mepɛ sɛ mebusa me papa sɛ, sɛ ɛnyɛ ne ba ne me a, ɔn, ɔn de ɔmmɛfa me, ɔmmɛfa me nkɔ baabi a menyaa yareɛ no, na wɔnyi yareɛ no mfiri me so na menyɛ adwuma. Because nka mɛtumi ayɛ adwuma, mɛtumi akɔ baabi akɔyɛ adwuma, nso yareɛ no nti, mete fie. Me nso a mennya aduane nso nni. Ɛnnɛ meba ha koraa, obi hɔ na mabɔ bosea, hundred cedis. Nti sɛ me papa retie me a, ɛyɛ ne ba panin na ɛrekasa no, Auntie Age na ɛrekasa no, ɔfrɛ me ɔbaa. Me papa hu m'anim pɛ, na asɛ wɔ wɔrepamo me afiri nnipa mu. Nnipa mu nso na me mɛtumi akɔ ne nkyɛn. Menhu no sɛ ɔni me nie. Seesei a me ne wo kasa yi maa, pakyɛw mennim baabi a me papa wɔ. Ne fie a wasi wɔ Kumasi koraa mennim hɔ. Seesei a mabɛtena me maame kurom, wɔasan abɔ me maame bayie sɛ me maame yɛ bayifoɔ. Nti Ɔma me seesei werɛ a, ahow o. seesei a mennim baabi a me papa te. Seesei a mennim baabi a me papa te. Me maame nso a mebaa hɔ no, me, mede, me, mema mpanin, mede kɔto mpanimfoɔ anim ama wɔaka asɛm, still me papa amfa. Ɛna ɔse memmra me maame hɔ, ɔbɛma me sika adi dwa. Matena me maame kurom ɛ, ɛ, next Agnes, month. seesei woanya mfie sɛn? Ma, manya 22 years. Nine years na wohuu sɛ yareɛ abɛtena wo so, nti sukuu korɔ Wokɔ sukuu duru sɛn? Mawie SS. Wokɔ senior high school wɛn? Bosome Freho district hɔ ara. Sukuu bɛn a? Bosome senior high school. Wow! Hwan na ɛde wo kɔtoo mu? Me papa na ɛde me kɔtoo mu. Na ɔde wo kɔɔeɛ no, wo se wonim ne fie, nti woyɛɛ dɛn kɔɔ sukuu no? Woma kwan a hwan hɔ na woba? Hwan na ɛma wo sika kɔ sukuu? Ne secretary na ɛyɛ a na wama me 20 cedis. Kyerɛ sɛ wo papa deɛ wonhu no. Menhu no mma Gye sɛ ne secretary na ɛde sika no bɛma wo. Gye sɛ ne secretary na ɛde sika no bɛma me. Na wonim wo papa telephone number? Menim me papa telephone number. Na ɛyɛ a wotwa no? Mefrɛ no na meka da mpakyɛw good morning. Wɔte wɔbusa sɛ hwan a na wakate call no. Obisa sɛ hwan a wo nso woka sɛn? Me yeah mese da mpakyɛw wo ba nte age nie na wakate call no. Wonte ne nka bio. Mente ne nka bio. Te sɛ nneɛma a ɛnni kwan sɛ ɔyɛ bi ne dɛn? Me papa, me mekɔfa barima na me ne no ada no, na kyerɛ sɛ wama me kakra atɔ aduane adi. Nti ɔte a na ne bo afu? Ɔte a na ne bo afu. Wo nso womma me sika. Nti mebaa Asiase koraa, n'adamfo bi, ɔtwa lotto wɔ Asiwa station. Mefrɛ me papa biara na ɔkate no a, ɔno na mefrɛ no. Na maka akyerɛ no. Ɛnnɛ papa no nso ntumi nka bio. Papa no wɔ number mɛtumi afrɛ no? Mepakyɛ ae. Papa sɔfo momma yɛnye saa papa no number DC no ara ankasa nyɔnko sɛ wo ba yareɛ ti sɛ kakorɔkorɔ na obi boa no na nadidiem na nhyira nka Nyame sɛ wahwɛ no so bɛsi saa berɛ yi kyerɛ sɛ ɔnam ara na ɔnam ara na ɔnam. Wiase nyamesom no nyɛ no se yɛ drɛse akosi asɔredan mu. Nyamesom, nyamesom, adwuma wɔ ho papa, adwuma nso bata ho. Nyɛ sɛ wosɔre a wate polish na wakosi asɔredan Yesu ee, Yesu ee, Yesu ee. Adwuma wɔ ho. Ne nti wo ba yare. Wo deɛ fa no sɛ bi koraa na yareɛ no koraa ma no yɛ wo kekakeka. Ɔbɛkasa atia wo anaa ɔyɛ deɛ yɛde akorɔkorɔ na ɛtwe no de asi kwan no so. Na afei yɛapɛ oduyɛfoɔ bi a bra no bra no bra no ɔbɛkɔ review. Ne nti ɔde condition wei no akɔsi obi nneɛma. Mɛma mfa no sɛ. Sɛ deɛ ɛbɛyɛ ara ne sɛ mede no bɛba Antenna hɔ na Antenna aka bi ama me. Nti awie mewɔ Antenna hɔ. Na sɛ ɛyi before sɛ wobɛkɔ no sɛ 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 wofrɛ me ka kyerɛ me. Sɛ mede nka aka kyerɛ wo last bi. Ɛna wobusa me sɛ. Ɔna ɔbɔ adamfo. Ɔma wo sika. Ɛna ɔsɛ siesie no deɛ wotumi wotumi ma no sika. Ɔna ɔbɔ adamfo. Siesie ɔsɛ sɛ first one ɔbrɛ me sika first one second one. Ɔbrɛ no sɛn dada. Na ɔtɔ bi ma na yɛkyerɛ no ɔsɛ ɔni sika. Ɔka kyerɛ no sɛ ɔni sika. Honourable Adamfo. Ah, sika sɛ na honourable de bɛgya sɛ fama ne ba. Eh, first one no deɛ akyɛ kakra nti mi ama mi werɛ fi na akyire na akyɛ o dada hwɛ o wa kasa mu akyɛ kakra ne nti wobrɛ wobrɛ wo ba 4 million ɔde brɛ wo dabɛn 400 Ghana cedis ɔde brɛ wo dabɛn. November mama. Nkasa Agya, wɔde honourable yɛ adanso de 400 Ghana brɛ wo da bɛn? Ɛna mi ka sɛ mi ma mo date no, ɛnti mi na mi werɛ fi. Akwadaa no se ne nsa kaa sika no last year November. Dada hwɛ tebea a akwadaa yi wɔ mu. Deɛ nti na ɛwɔ sɛ honourable ɔbɛma ne ba sika a ɔde bɛgya n'adamfo? Deɛ nti a? Deɛ nti na honourable sɛ ɔbɛma ne ba yi sika a ɔde bɛgya n'adamfo? Obi a ɔyɛ agya a Nyankopɔn de abɔfra no ahyɛ wo nsa, agya, father, n'adwuma ne sɛ woyɛ hwɛsofoɔ. Ah, sɛ wodeɛ woyɛ nyɔnkoɔ. Mepɛ sɛ mehu deɛ nti a honourable mfa sika no mma ne ba na ɔde bɛgya n'adamfo wɔ berɛ a ɔte kurom ha. Ɔnte America. Wɔnte ekuro no so. Na ɔte he? Ekuro bi yɛfrɛ no Esanse. Ɛhɔ na gɛ. Saa na ɛgye Esanse ne baabi a akwadaa yi wɔ yi emu twe meɛ he? Akwadaa a ɔyare o. Ɛnwa ɛna mi ka sɛ ɔbɛm sika mmienu mi de akɔma no. Adɛn nti na ɔbɛma ne ba sika a ne ba ɔyare sika a ɔde bɛgya wo? Agya na wo bɛma wo ba sika a wode kɔma wo nabo kɔma wo ba wo ma no. Mesi mesi m'adamfo no no enti ɔno kyɛn ebi ɔno. Aha paapee mese sɛ wo wobɛma wo mma sika a wode bɛkɔ akɔgya hɔ no abo sɛ wɔn hwehwɛ wo mma mfa ma wɔn. Oh dabi deɛ but. Dabi nti ɛwɔ sɛ wobusa wo yɔnko no sɛ deɛ nti na ne ba ban a ɔnte apɔ no ɔbɛma ne sika a wɔde bɛgya. Tie deɛ nti a wɔfiri hɔ. Tie tie ma ɔnka nkyerɛ wo. Ɔmo nnoa aduane koraa a ɔmo mpɛ sɛ mesɔ mu bi. Na mete hɔ. Cup koraa yɛ ma ne nom ano. Na mete hɔ. Ɛhɔ deɛ saa saa deɛ deɛ mentumi nkyerɛ sɛ ɔno deɛ sɛ fie hɔ deɛ ɔte hɔ me mente hɔ bi. Ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ Ghana ha obi a ɔyare saa yareɛ biara ne yɛyi ne mu yɛyi ne mu wo papa no koraa dwane wo ba hwan na ɛhwɛ no ma wo Wo papa no koraa fɛre sɛ wode wo ba no bɛtra ofie hɔ. Hwan na bɛgye no? Na ɔsɔre a November tɔn ɔde 400 Ghana abrɛ ne ba a ɔyare. Ai. Honorable yɛ adanso. W'adamfo no koraa deɛ waka w'asɛm no asɛe no koraa. Wonim wo ba telephone number. Wow. Dizzy. Na assembly members a confirm wo deɛ ɔwɔ obia number. Wonim wo ba telephone number. Jesus Christ. Hey, ɛgya sɛ wode abia afrɛ no a ɔbɛfa yɛde ɛfrɛ no wakate yɛn wo so akate wakate yɛn ɔno so aka oh, nneɛma bi wɔ hɔ a yɛyɛ ayɔnkofoɔ nso a yɛhwɛ no yie Woahu akwadaa yi tebea a ɔwɔ mu. Ne papa sɔre a na ɔbɛyi taku sɛ mpo a na ɔde ahyɛ wo nsa na wagye na wo wafrɛ ne ba de ama no. So wowɔ ɔba wɔ fie a wo ne wo ba na ɛte na wo sɔre a woabɔ akɔnhoma ama wo yere na wo yɔnko deɛ wato ne ba paahye yi ɛyɛ Apostle brɛ Tie deɛ nti a wɔfiri hɔ. Tie tie ma ɔnka nkyerɛ wo. Ɔmo nnoa aduane koraa a ɔmo mpɛ sɛ mesɔ mu bi. Na mete hɔ. Cup koraa yɛ ma ne nom ano. Na mete hɔ. Ɛhɔ deɛ saa saa deɛ deɛ mentumi nkyerɛ sɛ ɔno deɛ sɛ fie hɔ deɛ ɔte hɔ me mente hɔ bi. Ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ Ghana ha obi a ɔyare saa yareɛ biara ne yɛyi ne mu yɛyi ne mu wo papa no koraa dwane wo ba hwan na ɛhwɛ no ma wo Wo papa no koraa fɛre sɛ wode wo ba no bɛtra ofie hɔ. Hwan na bɛgye no? Na ɔsɔre a November tɔn ɔde 400 Ghana abrɛ ne ba a ɔyare. Ai. Honourable Yada nso w'adamfo no koraa deɛ waka w'asɛm no asɛe no koraa wonim wo ba telephone number wow Dizzy na assembly members a confirm wo deɛ ɔwɔ obia number wonim wo ba telephone number Jesus Christ. Ei agya sɛ wode abia wofrɛ no a ɔbɛfa yɛde ɛfrɛ no wakate yɛn wo so akate wakate yɛn ɔno so aka oh, nneɛma bi wɔ hɔ a yɛyɛ ayɔnkofoɔ nso a yɛhwɛ no yie woahu akwadaa yi tebea a ɔwɔ mu ne papa sɔre a na wɔbɛyi taku sɛ mpoa na ɔde ahyɛ wo sɛ no agye na wo wafrɛ ne ba de ama no so wowɔ ɔba wɔ fie a wo ne wo ba na ɛte na wo sɔre a wabɔ akɔnhoma ama wo yere na wo yɔnko deɛ wato ne ba pass yi ɛyɛ. Meyɛ akwadaa a me deɛ me me nni problem sɛ me me te hɔ no ɛ me nyɛ adwuma o but yareɛ no a ɛwɔ me so no ɛno na me se wɔn bɛyi mfiri me so sɛ sɛ wɔn hwɛ me na nyɛ me papa na ɛde me kɔɔ mɛm sɛ me papa na ɛde me kɔɔ mɛm Hwɛ, ɛnyɛ me papa na ɛde me papa na ɛde me kɔɔ mɛm o. Me papa na ɛde me kɔma adwo me ma me soa adwoa Mercy. Me soa adwoa Mercy. Sɛ adwoa Mercy te me nka a, me papa na ɛde me kɔɔeɛ. DC secretary. Me ba twɛn ma. Me ba yɛ din. DC secretary. Secretary. DC secretary. Sɛkɛ. Sɛkɛ. Sɛkɛ mebusa wo. Wakate no. Wobɛkate no. Ka mebusaa sɛ wowɔ ba baa sɛyi a. Me wie ma mpakyɛ me papa ne papa yɛ din yɛ din. Deɛ nti na wosɛ DC de sika ma ne secretary na ɛde ma ne ba na ɔsan de kɔma n'adamfo. Deɛ nti na ɛwɔ sɛ DC yi no ɔbɛyi sika ama ne biological daughter so a ohia seconder anaa secondment. Ah ei sɔfo brɛ mu ɛ mbɛbi atom.